abusuafoɔ mumientie audio imla from Ayisha Modi to Father Dickson. Aya critical kyerɛ sɛ court bebem, police station bebem, obi ebejeli no ebebem ɛwɔ dade lumba asɛm we ho. Hey. So kwasi asɛm so Father Dickson obi ehu Father Dickson yereda. Obi ehu Father Dickson yereda. Or the Nigeria baba trader named Puna for boot set 1,078.8 degrees. Hey! We are going to mean control Musho. No, I see the other chair, mammy, and better. We are me papa crano coach, me mammy. I could say, Wabbit to one woman. O bet me school, I would me call ye. Any class, any school fees, I would share. I see a force for Father Dickson, gay man. Gay man, Father Dickson. Father Dickson, if you shall think as we gay, or reporting me to me bar. Ayisha Modi say Father Dickson kyerɛ sɛ sebi uye turumu mema oni mema ene eda eye fiashoa ene kama ne TB nto ono so ka kyerɛ so ɔyɛ bema akɔ report no ewo police station no ɔde evidence video fiashoa ka sansɛm ni wo mu nyina ɔde ba kyerɛ so se unye sebi turumu a ware anafa ayire be kyerɛ ana ompana fomu be kyerɛ ni ehu sɛ you ampa oyɛ bema ugina ona so ebiem so ompanafo dodo say okan say umientie nan content me kwa koyi odu efiasha sticker kai because say da ho na mumba be defend it. Come and defend niama na ya kan fa mo na ye no mu bebre da so gidi say ye no kure no mo fa mo TV stations no mo fa defend mo yes say Kwame despite e cocaine dealer on kitty time mo start so mo ka enye ne mi se mutimi ayeyi mi hu se mutumi defend and mutumi tinam no obi fiase na mbe defending 5 months obi fiase and I'm be defend na wo empress gift agaga wu ye no hu se nkrofo be twe agaga ene Ayisha Modi ne ekotie ni bae no o se eye mo boss na mudi na chi no Kwame o se Kwame despite yes o deal with cocaine kyerɛ sɛ oyɛ drugs or drug dealer enti monka no ho asɛm ɛwɔ mo UTV ho mama fa ya maame akoso asɛwa ni lumba asɛm emesi mu station ho and discuss kyerɛ sɛ mo na mo ho na ensɛm wɔ mo ho Father Dickson won so yase we gay blabeyi eno ho ano mon discuss eno ewo mo radio station ho na munya lumba ene akoso asewa ebusuam ensensem ensam de me si ansa na lumba ye besie na de de na kotum ye de na tum kire se de ye siu no ne ye siu no de de na kwa ahemfie ne de na kɔ asem be ni